FM and TV. Why? Yasin SOMPA maniji ni akati apana unu wada SOMPA de asiti neimunu ema akati apa ye no mai munsam akudi munsam yina ne kasebo bijisam ni ejasu sem yina SOMPA de abama SOMPA FM ema akati apa SOMPA TV, MNG, SOMPA TV, MNG. Oh, wisdom ni mitie SOMPA FM, he SOMPA TV. Openima bronya bosome December SOMPA FM ne da to so aduasa sune china na kire se ye kura ne niema nyina ne agya 2026 kwan ti china de 31st no jai ashoda mu bia ebeboma abusuafo no siabo SOMPA 106.5 FM ena eye benada abena ene kwabenafo wanum da nie na kire se na eye meda ensem a yensem trefo wanka wo mani anguso da shum ya wanum kutire ne nyina agu fidie so a wasamufo pani so eto ne bo esemu ayi de editi ye de esomo se nanaka ejesi no sia bremu kase hye ne so se ensem no efiri SOMPA 106.5 FM kase fidie kase yi so no eja ne ho sa kire me na wasante mantemu a ye ba tan no eye SOMPA 93.1 Kumasi afa Ayiko FM 100.9 Subutu Kumasi Adanfopa Radio Butu Paris France Abrochimemo upiemu watakwa eye SOMPA 101.1 takwade ye SOMPA 103.3 Tachimani ye SOMPA 106.1 Chunyani ye SOMPA 98.9 Enkranza so ye SOMPA 90.7 and afa Domaso eye SOMPA 101.3 Markesin ne kwado eye Kingdom 106.1 Udi koda no oti enka efiri so achichi ni bencheye sa wonsan ka SOMPA 106.5 FM odi koda no so ayesrewo ni die mu a no ariskane e de amaye wonsa beka yen SOMPA 106.5 FM Accra eso eye Facebook no hye ni mu nwoma no BITMISE na dama wa page yen abesiwo yesrewo share ho na like page no wa hye so amafoforo so enya bi ahwe YouTube ni SOMPA FM live www.sompaonline.com website ya yesamufo pani oru atabwata adama ekwetire nsem nyina potokasam brofo afoforo bi ka ho a wodi akogu abetumi akwa kinkan bi na KJC Company Limited bema ba wode dance ye niema no aso yasene ene anopei wonom a wom so ebo na chi dom 20 na 74 ebi mu friend 74 ye na ndido a kane no wom yam ya bubo boost immune system no yasan so e de abadwa so kama ya okodwa so no apebi midimafo Herbal Center Dr. da so ni oko wasipoku ase mayira bra no mayade enwane na amromu America just what kenke 3 Ghana cedis pe kotukwaton kotugoku fi ne kwedi SOMPA chade 2025 mpanifo se nyankopon ya adomu a new year day no a 1st January ene ye chekunafo awisia ene nyanka ene mobrofo ade entine nyankopon ya adomu a new year day na babia wotie ka wo SOMPA so bia yesere obawura honom na wabaji wachede wonso udie no ude ba ye beje sanse mpani se ntiatia ne bomma enti no so betumi afre na ye de ma no so betu dwade ama na kakra bia obenya bia wodi atoso de ama ye ensem we na no pay ye didi wontoa no efiri achichi ni bencha bia wo bia no eni animu bi ene se akwanhia bi esi ewo sukokko ye no no eben oti emantamu enam so mo odum gya adwumakuo no wo mo ya nwanwande bi nsankyere ne esi honom ye de munsam ebesom sada eno man posi adwumakuo no wo mo so gba mane se upiemu wasante emantamu a wanu makwa chichire enkofo bi a wo mo de wo mo se wo ma de hye ho ntwa wo mo na wanu mu kire mu se saa de wanu koye nyina no na bi tababi a wo mo sere wo mo
wɔn so de nsɛm aba bɛkyɛm tɛkyiman mɛyɛ na ɛkasa yi wɔsi bronya ne deɛ egu so a yɛdi o afi bronya ne gyae wɔn obɛdu ne ho ɛso wɔbaayɛ wɔn mu adi ama su fɛfɛfɛfɛ wɔde afutuo de akɔma temamufoɔ nkaka wɔn mu wɔn wɔ tɛkyiman ɛne ne mɔnten so Ghana Health Service nso bɔ ama nua wɔn se mpos yadeɛ yi ɛyɛ adoyi mpɔmpɔ ya etigu ho a ɛkyɛn sɛdeɛ sɛbi yɛde kɔ baabi ba ya wɔnya yadebɔne no wɔn mu akyerɛ mu sɛ cases foforɔ bi abɛka ho ɛma adehye ne bi nso ɛte nananom ɛnsie do ɔpani a wɔkasa yi ɛyɛ nana dwamana dankwa na wɔyɛ chief ana wɔhen pɔporɔ ya wɔwɔ dɔmboro so wɔde nsɛm bi ato dwa a wɔkyerɛ mu sɛ efi sɛ yɛde ne si adwa so na wɔhwɛ deɛ ne manfo ayɛ ama no a wɔnom sa ayɛyie owieye wɔde bibi ataito yɛbɛtwa po akɔakɔpie mu ɛwɔ BITMISE so na Nigeria mɛmo hɔ ne yɛbɛkɔ Anthony Joshua wɔnom kyerɛ mu sɛ wɔanya akwanhyia ɛnam so ma nipa bɛɛ sɛ mienu ɛte nananom sɛ do nsɛm bi abobɔ afiri akyire ɛsan so de aba yɛn nyinaa mu kaseɛ mu yɛbɛda ne akyire ɛde asom wɔ sɛdeɛ mpanimfoɔ ɛka sɛ akokɔ bi deɛ ɔhɔ yi yɛ na onim adekyeɛ nyanso bere ne bra no wotie firi wodini ya no midin abena badu adepa kofi abusia yada se yefri samno ase ede amawo na yefra se emfamfiri oti emantamu biaye bia no edi asukɔkɔ empanifo kyerɛ mu sɛ akwanhyia bi asi wɔ hɔnom na akwanhyia no asi yɛ sɛdeɛ wanom kyerɛ mu sɛ car no ekɔhyia ɛyɛ truck kɛseɛ bi yɛ nam so ɛma nipa bia eti nananom ɛnsie do ewi aseɛ wanom a wɔn ho ɛka yɛ ɛwɔ saa truck ne mu no yɛtimi eyi bie na wanom sɛ ɛbra adehye bi a wanom ɛwɔ asukɔkɔ ho yɛ apɛ no wɔn yi odum gya adwuma kwesa sɛ ɛyɛ wɔn die mu a wɔn die na ba san sɛ akwanhyia si saa kankan sɛ car no collide sɛ bia ɛkɔ kɛse ani sɛ gan na sɛ odum gya adwuma kwa nuru hɔ ntɛm a ebi wɔ hɔ no a egya betimi kura atom anaasɛ sɛdeɛ adehye no bɛtrape wɔ car ne mu no car no wɔn bɛkeka mu no ɛwɔ sɛ wɔn kɔ na egya wɔn akɔtwitwa ɛde ayi wɔn nti ubra Facebook ne so abɛhu sɛdeɛ car na dane atɔ na ɛkyerɛ sɛ ase fam ɛna wɔn ayi nipa ne bi ɛde agu fam ɛbere a wɔn kɔyɛ no wɔn so wɔn kɔyɛ na sɛdeɛ adeɛ na yɛ deɛ na ɛwɔ sɛ wɔn ɛblɔke kwan no sɛdeɛ bɛyɛ a bibi foforɔ nsa nso nsi akyi sɛ wohwɛ sɛdeɛ car mu ntumulum paa na baabi a obɛsɛ ne tae kɔba eguguo ɛwɔ car kwan ne nkyɛn na ase fam na ɔpani a wɔn wodi wɔn nyinaa anim kyerɛ odumgya adwumakuo yi a wɔn ɛkɔyɛ ɛyɛ John Justice Pego na wɔse wɔnom ɛkɔyɛ ne deɛ na mate ni baako ɛne driver ni ɛna wɔnom hwɛ na kyɛ sɛ ɛyɛ very very critical paa na ɛwɔ sɛ entempa wɔnom ɛbɔ na yi wɔn akyi ɛkɔpie mu ɛwɔ wrawra adra sare kurom hɔnom government hospital ɛwɔ hɔ na wɔn ɛkɔhwɛ wɔn yadeɛ na ɛbra wɔnom kɔyɛ ɛna mpanimfoɔ kyerɛ mu so o wɔhyɛnkani ne mate ne kwan data no wɔnom ho yɛ deɛ nɛso sɛdeɛ bɛyɛ na kwan so jojo ɛso betumi akɔyie ɛwɔ mpɔtɛmu nti na ɛho behia paa sɛ wɔn aka ne bɛgyina kwan ne so na wɔn direct kaase sɛdeɛ bɛyɛ aka bi nso mfiri akyire ɛmfa mɛbom sɛ gan na ne nyinaa mu no wɔnom di mu nsɛm ɛsom yɛn a abusua yɛada ne akyiri ɛde asom wɔ yɛto nsɛm no ɛso wokɔkɔkɔpie mu ɛwɔ wɔn a wɔn di dwa ɛwɔ asante mampɔn na ɛkyɛ asante ɛmantam mu no wɔn kyerɛ mu sɛ owura bi a wɔde Mohammed Jago dodoɔ na ɛbɔ ne mmerane tracking na ɛkyerɛ sɛ wɔn no wɔtumi tracke yɛsɛ ne wopie mu wɔ asante mampɔn de a wɔtracke akorɔmfoɔ ɛkye wɔn na wasan so tracke bronya yi wakɔakɔkye ɔyɛ abrante bi bra Facebook no so ne bɛhwɛ ebi abrante kura winim no fine gentleman power abusua nya asam kɛtɔ hwɛ sɛ de abrante ne kara ana ne skin tia kura ne yɛ katɔ so akɔwia pɔnkye a wunyi ni saa wakɔwia pɔnkye kombebe sienim si wakɔakɔtɔ de amatwɔ baafuo se ebia wanya bia ni bronya nti wokotwa ne mene de di bronya na ebra Mohammed Jago ye wono de akrɔmfo nko ano trake wo mo wo hu ano akase no monitor wo footsteps na wo hwew wani beba wo so no adu mute Mohammed Jago se wo kye krɔmfo ye hu yan se ema bia wonom ewo edwa na wo kye krɔmfo na wo mo hye ase se wo mo do mo sakeka kakra san se krɔmfo de wono wo hyia wo a ida se wo bɛyɛ fabra ana firim kɔ
one farmer no ana one free mu akwa behu ane se de kura no no de prawo na me ya ba we ye de hye ye pa chaw janom we ye de hye ana Mohammed Jago se mua mu ka ho no man yin koso eya mua ya che kuromfo ano a wasi ye tibi toto da no se wasi ye bo akire kwama poasi ya bo akire kwama poasi ye nya no wo we ye de hye sa said Mohammed Jago ne type pie ya na okeka na adwe kire ema na wo mo pa chaw no ebi ni Ebusia Mohammed Jago wano ana ne type pie said ya wo boa de hia wano mo won potam ho pa timi monitor kromfo steps full steps kwakire no say eya brantie yi wo so wadi Emmanuel na be na Emmanuel de yeso ogwama o se wo hu said ya Yesu Kristo dani ogwama yi no oba ya me ya wo no na wo wie ya wo sanso de ne kra eto ho ma yen Emmanuel de wo kwa wi aponche sei enaja mayi kwa yeso wo mkopa cha wo ba Facebook ni so abra na be hwe nanim o ye che wo mse ya no mo ho aye mobbo enso ahia na se wo de ade ni si usu a na wonya mobbo ehwe de o ye gangali ya wo so aya SOMPA 106.5 ene ye de no atoso no ene Mohammed Jago nso na ne taya apaya wo gina ototo ne nsa ne yanto ansam no eso ewo ensam foforo mu posi adwuma ko ni fe no ewo Adanse South Regional Police Command no wonom essay womo akeka wo ho oposunyaka womo kopiemu ewo anwan kwanta ekwantempon ne so ene oboase emfimfini wonom chem so womo kwachi akromfo bi womo asabi womo timidi atuo asika petetwa wam womo de tai womo de doma machine ekwa akro no bo wo kwantempon no so no yakwachi mu makomako son wonom sa ade hia monam kwan so mummo sabi ehire esanse wonom akire bi na womo kire mu se womo chi womo no Sedu Isa afei Musa Yakubu Yahaya Mukaila ana afei womo so atonkruma gu onase na womo se ba ko bi omo a wode Tijani na sede wo hwa no a eniema pa na ehehye womo ho bra Facebook ne so behwe womo gi AK47 womo gi double badge single bar agi etutia ibi afei posifuo tuo aboba yi a womo de bomu na apie yi na bi womo gi bi asekan de yenka wonom chem se pump action gun ni nyina wonom gi bi ewo akromfo yi enchen na sede wonom kire ensemu no womo se ebre womo nya tip of sa no womo ema womo tip of se womo kopie mu ewo manso na afei antwo krom ekwantempon ne so esan se sede akromfo tachi a mo bra wi djuro ye womo nkoba no mo di bawade womo tete ade hye wo mpotam na ha adwene entina wasa wonom so yusu womo techniques no ema womo etumi kopie mu na ebi ye senka sabi wonom dwane ema posifo no ehye atututu bia ema womo ho ka kakra ne de be kwa municipal hospital eho ne edi womo akogu aye kwa hwe womo yade na empanimfo kire mu sei womo gusu a womo tututu ne kura no ebi mu afri mu ema sabdam no ka sei ye kwa hwe na ya papa womo ntini nyina no sa be kwa municipal hospital ho ene edi womo akwa womo firi mu ene womo a womo epira ye ni nyina no na posi adwuma koyi ekire mu sei womo wo Asante South Regional Police Command no womo nsam ne yekan wo hwe eniema na recruitment pa akromfo yi kura abusuya asefi mu na nsan ya Boxing Day ya womo kopie mu ewo pam plantation ya wono kire mu se eben ma so kwanta na chese empotam hwade akromfo wo bofa babia ya womo etete adehye se kan pete twangwam na bi na da ho Facebook no so bra na behwe etuo no so de anyini pa tuo ni bia anyini enso ni nyina no edi ewu eyeye na posi adwumako no wonom etimi ekire ya SOMPA
yada ne etwe ede ama wo yede kase ne tu fa kwakopie mu ewo eye Tachiman na meye ya wo Tachiman wono wani amani boni osofo mame otutu atuo akasa akire mu sei se bronya ya yedi ewo so obi ahwe ne ho yi o enkanka mmebuno ewo se ebia upie kakra se kwakwaji wani a wuji wani kakra nso a wo se wabusua do yes we love you too much afei o my Ghana edo wan kasa no hu ne se ewo se wodo ho se de be ya wo so betumi ahwe ho so ye na bronya ne nkoye se wudi bronya yi na bibi ekosi ye kire ebra ononyamfo kwaku agei wane osofo maame otutu atuo yamani boni ya wo SOMPA Tachiman ekasa no oto bi sum yense ye bedi Christmas assembly ye ne ye security for yesiaye ye dwendwene kuri hu kromo obeye din na amanfo beba kurumu bebiri ye wo bidum so asebesebesebe bronsam abo mo pa omo beye niema bia emfata security for tigu kurum atabankoko meima bebo aboso be show be power nti mranti ye ne mebo bidum abehye gatu bia sebe bronsam tawo ebi bronsam don so ne yakeka ho bedi gubani so na babedi nkwase ade wo kurum he omo akire omo sesere me ma wo kurum isa ne yakui brunye Entine said ye IGP ne special team wa wamoti ye bronya yi de wanum adi amanfo bronya pa ne wo ye sebi ensem hunu wo street ne so a waso ba ya hyesisi a enumu na Tachiman meya ononyamfo kwakwa je mensa wadi etu dwane krokro mu no ene otu mabunu fo se e wase ye hwe ehu yie wudi kapre wudi sempoa huni sesika na wudi no wo bi da kire anya sa sebi obeye ye ka kire abrante na abeba bia sebe umu wade opese obetene bia ni jesu okurimu ne ho o fa ne ho ni kura na me tu mrante ye ne meba ahefo se tontonte ye no msaso na ye fa adwene anija bakurumu de wo jiwani na kai se chena wo ho kai se wo jiwani hin na chi o se o dwene se anije hin wo nji ama ne moroso ayesa chena be ye onyono se general bribia oya abosom he oye tinti if you say na hu ska nyina asa di wudi bronye na wudi ma ubotom nyina ria generally obetwa wo ma papa misre se obia jinani die yenkai se chena wo ho yankai se echina wo ho enti na empanimfo se ye dokoto kwadu a ne ye jam ho dache asemu entia opani okasa ye eye meye ya wo hwe eye Tachiman kropon no so ononyafo kwaku eje mensa wane yamani boni oyuko ba chirikahire osofo maame frema otutu atuo na eto ensem yi ede esom yen na Ghana Health Service for ebo amani o wo mo se enui empompoi ya ye frɛ no monkeypox ebi mu frɛ no mpox wane mu kire mu se afoforo bi kura aba beka ho se wo mo so ma record sebi wo anya bia wo mati nananom siedo no ebia beka ho ena fa new cases a eno so sei wanam eje ho enuro eno so apope apopa na Ghana Health Service sei emu be se nipa be se ensia ena sisi a arahosemu wo mo eti nananom siedo ani nyina ye mpox yade ya ho na wo mo kiremu se new cases a abeka ho no akwaka dada no ho ama ye 947 kame esa yade eye no phone asa de yebo ho dawuro asa ye mo ho dahuro eso yade no ehyehyehye adehye ho pa adehye no enyinya nyambie ewo manyim wo mo se wo mo hwehwemu a wonam ade aba montene wo mo egina wo mo platform so ene SOMPA kasa fidi akase nyina so ka kira adehye se wo ho symptoms bi anase se ebia wo nsunsun ye bi wo nipaduane mu wo skin no ese ade bi gugu ebobo ebia woni omo si monkey enoi ena yenya sa yade no pa efiri wo mo ho na duduo mo enti ebia woni bia di eye nsawoso anase woni bia nya contact na wo hu se enyensa kiraye bi eba wo skin no anase woni paduane mu a wo mo so mo pa acho wate SOMPA for yempa chewo emfa ma wo mo ment na so nearby hospital anase clinic bi ebe wo na yen test ensema kro
a egu nipadua na ni no ne yenhwade se eyebia yatimi aso ano ntam esan se earlier the better enye se wo betena ho no mo sa na age nsemo ansa no wako ebe wiase no na eno so wo de hawo ene amane beto abusua so my Ghana enti mprempren ya de empos ya de no edu 947 na emu makomako nsia na Ghana Health Service kire se wadam etina nanom se do akoya rehosam abusua na Jesse Company Limited ekoba sempremo no be ma wonsin so mu asa no ham wode adansie ne ma so yasene wo se afi na wo to asase afi na oba beto wo dan so wo bodan no so awie anase wadru hene ba bia wadu bia na Jesse so no aju obia wa se Yesu Kristo waju obia nka wo mefa akwate bia nto no ho so mam ye nwo no ese en celebrate na wo dada na Jesse waju obia entina dansie ne ma bi ti se enadoa ne osensate akwa ba akoko sinsate akwa be se 250,000 ubenya ni nyina bi wona kache plywood ahodo building wires and binding wires ni nyina bi wona kache cement iron rods wo pe eye roofing sheet and chance ya de bodan so go se enframa jampentru du befa ensu anu ode ne beto still strong at the ote chance dan bi ode bodan so enframa fa kakra bia na ahodan ne so na NS no ensu start ya na emu atuatue na enyunu saa na Jesse chance ye papa na dansie ne ma nyina no eye papa nkrobata ma dunsie ne nyina no matam dunsie ne nyina no wom na kuma sene kan for no mo frɛ 0204 355 040 0204 355 040 na Jesse Company Limited enyo so yana nanu dido akane na wonom hyehye gu kukuo mo bi ho no abekọ na egu kwase mu na esija so ano papa wonom ka se eja kakra na ye dide ye de cup wana bosu ye de bomma na wanom bi e boost immune system no e ma wonyini che ubehia biri wo poso pa na ne se kan da nti na se de wo tutu tata e wafu kwa so a na otimu se na dido no na eboa na nse wuni adagye mimi ni adagye enti ni 2074 no na eboa ye yesrew to bi si wo table so to bi si wo dining table so to bi si wo dem o kitchen ho wo sori ano pa wonu fi ho nkora nyina mumu bobi na yade entimi ntina nipadua ni mu da esa se eyedido entina ho anyade ansa se wa yade nso kora no a me pa cho 2072 no wo ho 2074 no ko se 2074 no faka wonu ne ho esa se enya dura enwono na enya duro nso a obanum akase menya side effect we eye Herbal wa mudi enua hini afei enhahama nuta ene de ekeka no maka bom no mudi esi asom na eboa Food and Drugs Authority ajatum say ye edre yakwada wonya finsha dumienu numbi uyo ba pefo ana uyo ba o makwada no fo ye pacho wonka ho se enchechemu bi eche mi die for 2074 for I was 0246 073 498 0246 073 498 na mpenifo anyo so wanu mchiremu se upiemu ewo keshi drug lane na yedi akogu achapo ubenya bi ena kumasen so Ashtown kolena keba ho ebi egu wonom just what kenkeni oko 3 Ghana cedis pe abusia obedi dokono ama wo ho atowo ehun se dokono na wudi ye no wanyamu ahoden papa just what kenki wo se 3 Ghana cedis pe ne yetu e de ametufo mo amotwon ubetu akogu fie akwa so just what kenki 3 Ghana cedis pe me pacho ye wodome commercial bank nechi ena ye no eho ye kama very very hygienic area me pacho for 0256 068 832 0256 068 832 na just what kenke ye mre obi mediba fo pokwase maida Dr. Tamuda so no Dr. we no ball left no ball right e watch nko a Dr. Tamuda so se yade na ye chronic kranko e we nipadua no so ampacho ukona kache na waboa pokwase maida waba butumo ha sei na wako na yade no aida kumasen so agogo ya government school na wo ho no ni opposite one mo na chese ni nhwe ni mu Dr. Tamuda so medima fo wo ho stroke ni do yesisi yade de mu oden onko ade bia wo chepe ufumpi eyo ya na wakọ ho diabetes esiche yade emema mu prostate na ntina men large ne yanka ntwa so nya prostate enlargement cancer betom ye beka ntwa so nya prostate cancer sa wo mpe we nyina abrofo kakra kaya tia eye medima fo Herbal Center ne kanfo infertility oba ne be ma pa wo na bia ma bre mo nante sa mo ko Dr. Tamuda so no mo mo na typhoid ne malaria na wo mu no ye se bia yade a ekupa Medima for Herbal Center Sebra yade bia obetu ase e de ama 0244 772 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 na wonom ajo so SOMPA chade 2025 ebusia eno amu ba se mu ba register no pacho ye register na mom January 1st no New Year day no a we kunani ana we janka we wisi a
Sompa FM kasa fidie so nyina pacho bowura ho niefo akyade emfa emawo enti no mpanimfo se Nyankopon ya adoma new year ye hwe mobrofo anyanka wisia na afei ekunafo no na me pacho nso betumi de kakra bi a wo bi ade asom yen na Nyankopon ahyira wo sanse eno ene nyamesom papa enya se wabodu ku hyiren na 31st ya manfo be kwa sodie ehwo na behu se yes asemasi ye Kristoni BITMISE enti no abusia wo betumi aye momo ade ato ye mai so 0598 559 802 0598 559 802 so mpacha de number no se bia wo de ne ye momo kapra da masempo a wo de ba ye beje na Nyankopon so ahyira wo edi e beba ayetare 1 media na Blessed Foster na onso wo de aba be kan ye ho na ye mpanimfo sa Nyankopon ya adumu a 3rd January no ye yeso mpacha de ne wie kunafo no mo beje mo ne ma ne wie ade ye beka ne nyina no ye de ko adom ne di care foundation ye wo asante be kwai fom na kusa na fom na kusi ni nyina no eye adom ne di care foundation na ye de aka nyina de akoho Nyankopon enhyamo ebusua ye to ensam no eso wo he poporo wote adwa so ewodombro so wono na ekasa na dwamna dankwa wo se sede na kwan ye wo mpotam ho apratete apansama yese kontebe wo kire mu se ase wo mo nto aba enso wo so wo to aba ne bi pa na se wanu mo twan ese 2028 beduru ho na wanu asesa ballot box ne papers yaba edi isi official yaba beguo asan ya be ye kwan ne dia wo se wo dwene ho a wonte ase esan se na kwan nyekora ne nsem ni nipa ekọ 4000 azeze no ahada ibo ne kumase eyepe na ade a akapa ewose hie homwa eyepai ofiri kwa na efiri kumo beduru obonso no a o trakuru na kokwan bia so a yemu so di nso to ana ayede opesi nso so a ne futu aje kwan no abo misra bai na dawroma efiri dobonso ekopem jedua ese maro company na me de ba ha no obo asokwan no omu yi na omo ntimpa ko tare mu so ya bai me so ngunzu ko tare mai eno na kwa ya yebetra han ya ne yensa yi efiri yakwa from so eno so kanko ansa na se wotwa from a enkura wonso na gya na ko be se duesia nipa ti ho nyina ekwan no nye ebure efiri wo no banya sampefa bayre bode efiri wo bobe bo ma na nya semba sa bai se no so wonko memmo ne kasa no achi no ano ani amane boni ba wa bedu edi nkomo bio se aban no be ye community day senior high school bi e wa na sa ase so ana ne mpotam ho wasa aka nwuram ebe si ne wosere wanu mameye na afei wo mo emfefa de ma bi nkeka san so hwe ba bi a school ni wona tin ho firi kuro no yanya dometry nka ho ba bi a kyerkyerefo no so betena na ni nyina emo anwomesua e wo dombro so school bisimai apen samre no yemie omra no be bi mai firi kuro no mu ko be secondary school ban no yenye na ensuo nso so eni ho nkania no so enkoduru ho na dawrom onkoye mo na nka on tire nsempempre ho mai na secondary school no ba na nursing training nso ba nka ama no edimu dame manfo nso so asem nie no se omanfo be so mia na o maso wo me kwaye na se me kwadwabo na se me de okuru mu akwara me nye bibia o masa me nche sa efize me nsaka me so me no mo de eche ndi wo ma bia wo so bra na de asedama yewura sante hene wa ka ya som no nso aka ye akiri e wo bibia mu de asedan so ma na kuma he ye fi wura ohi popro ya wati adwa so e wo drobonso asase so na dwamena dankwa woni yamane boni ba wa bedu ene di nkomei e wa bra wonam de Miss Dombroso beauty pageant e hyehye so na se wo hwe Facebook no so hu se na nkwada no ho ofe papa na che se Miss Beautiful no na ode sansemi eto yamane bofo anem abusua yesere wo minute ba kope ye gi aboafo nkrato ye ba sisia Duma Fest Festival 2026. I feel so. 2026. Duma Fest no. Basso. Yeshas January 2nd. 3rd. Ekopim 4th. 2026. Ewa Duma Sia. Stardom. Sunyane Duma Sia. And Hobeye de Bruta. Brabe witness the Ghana's finest artists. The likes of Kwaku Smoke. Family. Rado. Me I see me pennipa. The sounds why I see me did. When the shade. And I cannot deny all of my love for you. Now the legend
legendary Ophelia live band in Sobe Wosono. Sponsors 21st Clinic, Down Delivery, Box and Bottles, Jace Ackley, Big Drop Agency, Cowbell, Twisco, Holy Crest Block Factory, Black Lounge, Isbeth Hotel, Sheila's Executive Hotel and Lodge, Media Partners, Sompa FM, Sompa TV. Nasada no, obi bi o peso beto ade no. Ombebu kutebo, sika kuma bi eno betia. For 024-188-3559. 024-188-3559. Duma Fest, the pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the celebration. Tontonte. Yanum sani afadwen. Ne afadwen ampa. Say na nim say brebi beba. Ama tontina 74. Opa ye simple. T74 abeye dru. Tontina 74 ana T74 asa chiya dwene esina nanom dodo so. Say de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no. Sa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Abrebia ne ho den. Tontina 74 yinso yaye ne se nsuo kokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hodin mennom ne da bia. T74 yi hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tontina 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and a 0246-073-498. FDA agi etwedie nkratwe atom. TV Emma Aketiapa. Abusia yada se sompa de Emma Aketiapa na yeto ensem no eso onenya for Samuel kujeto abra kwa yeswani a wo hwe amano ne ho nsem so ewo mayim wode atodwa se akwada kuma kora ya ne mfinhia no eye edu enwotwe ya na wofo de ne kopie mo ewo eye Regja University esa onkwaji entete wa adehia mo ye kwa wiase na wati na nanom ense do a mpanifo a wonom wo ho kire mu se wono ana fo eye abrosan tenten be se fifro ejan ho ebehwe from June na sem na meken mpanifo aso asem ni mu pa sei emu aye den na ononya fo Samuel Kujeto abra kwase mpanifo a wo mu free Ghana mu a yetu wo mo ama wo makono Yakopon ya adom a 20th January ana mpanifo ni be free hako na wonam akwaboa atena ye no ewo ho no no eye lavia ho na wonam so aboa manhwehwemu mapatimi akoso sanse sede ensam no ekono ani eya yete sede akwakoye nyan na sede ye hyeda aye bibi ama atro ne no kre edi ase no enti nsam a wode eba ye sanse na wotwe ba kunu kura no ye se wakwa busua no wona makodi nkomo ene de ka ho de lavia fo authorities no ebe kan ye ene de wo muso hwehwemu a wo maye nyina no wonam ebochi na mpanifo afiri omayem 20th January na wonam akọ na yakwa hu de susai ede bode hono befa yenkwa wie kase na Anthony Joshua waya boxer ne ho adene papa yeso wakọ holidays ewo Nigeria na wakọ ye ne ka akwanya akwanhia enipa baako 2 mienu ene woti na nanom siedo na mpanifo akire mu sei Ibadan expressway no so na obi nim de esi ye ema womo eka womo eyusuo no omo se Lexus SUV ena afei Pajero SUV ekohia ka bia na no na sai si kwan so ho baabi na obi nim se bia na ye anigye mroso ana se na ye dian na empanifo kopini ho womo bo ban eje ban no ena womo kirechire mu esa se de ade na ye ne de Anthony Joshua kora no ewo so womo de ne kwa ya sabia sanse wono so ne ho akakakra na se de na dede ene ho kasa ekoso no sompa etimi twen kakra When I didn't do that,
Etino ebusua mu amu join yen e wo Facebook no so wone kokko na wo hwe said ye mpanimfo bie aso ne ti jese ne ti kura aka ne mu ni nyina wo mudi ni hyeka mu a wontimi kura wanyinya na nimpa yansam keto Anthony Joshua no no entini nipa baanu ya wo mu kire mu se wo mu ati na nanom nsie do no na wo mu nso eka ne ho akwanhia yi esi ye e wo Ibadan Express Highway no eso e wo Ogun State e wo Nigeria memo entina kwaya reho sempa papa yenso ye bompa ye se wo mu pra ye no so san se wo hwe mu ese Nigeria fo wo mu TikTokers ni bi eka ho ya ye hwe se Nyankopon be ya dom ema wo mu nso ho ato wo mu ebusua ye nyina Yesu na nana ke jesi no sia bremu kase ya ye de so mu firi sompa 106.5 FM agye ne ho sakyereme na wasante mantem ye ba tan sompa 93.1 Kumasi ayiko FM 100.9 Kumasi adafo pa radio Paris France abrochime mutakwa ye 101.1 takwa de 103.3 techima ye 106.1 sunyane aye 1 sunyane aye 98.9 enkranza ye 90.7 ni nyina ye sompa o afei do maso aye 101.3 aye sompa mankesim aye Kingdom 106.1 udikoda not yenka e wo so sada na Facebook no sompa 106.5 FM Accra BITMISE na da romance wadi yen e be sintintan fidie ni so e ma wunya bi e hweye etie yi na YouTube no so e sompa FM live www.sompaonline.com ya website e semfo panyo atabwate adama wakutire nsem ni afoforo bi kan potoka sem brofo e de egwa no betumi akokenkan bi na na KJC Company Limited ya dense ne maso ya sene 2074 DHC wanum dia som ye dido ya eboa medimafo Herbal Center Dr. Tamoda so no sebra na ya de no na momika just what kenke enso eka ho bi trigger sepe na onso wakwakotu bi akotu e de akogu fi akwakodi wo fi a widi holidays yi sei no just what kenke afono na makopedo kono ni bi nso na aboa mo sompa chade 2025 abusua kaprada masempa wontade wo gon wo straighten kaba wo trouser bibi a wo bi antoma de di cheye yesefa beka ye de ho na yefa nyaye ema enyanka awisia ene sabi wanu a omukunu mo afiri mo aye a wo mo aye kunafo na Nyankopon ye adom a January 1st na chese ye wura opepon busume na de di kan na New Year day no ukwa 31st ne ba ade eche first ne a ye che sompa fidie bia ba bia tianka bia mpacha wo ye kunani wo ye wisia wo ye janka bowura honom na wakwakwaje wachede se wunye kunani nya janka nya wisia mpacha don venture esanse mpanifo mpa ya wo madwa gusuo no ye de masafo no nti wakwaje de ne wa ko anako na mpanifo sa Nyankopon ya adom a third no na ye kwakwaye aye wo adom ni di cake foundation asante be kwai fomna kusa na kakre ka ye nyina no ye de akoma ayi adehia wonom so ehia bie e wo ho wodie ni ye momo ye da so aye jeje ntiantia ne botwa 0598 559 802 0598 559 802 edi e beba sani momo na eye Blessed Foster anatere one media me pacho kapreda masempoa na Nyankopon ehira sa makro na so obetumi afre upenchire mu bia nti amnura mu a mo nante ba ha nyina ase mo be register no ye bo number ne sei na nchire mu bia obetumi afre na wabusa no wan ha ho entwa kwan na Nyankopon ya adom a January 1st New Year day ne de na wakontem first come first serve wakontem no akwakwaje ensem a yedidi wontua no ebi NSA onanyafo Samuel Okudjeto abra kwase Ghana ni dishi a wokopie mo ewo university ye no ewo Lavia Potem ho nam so ema woti nananom se do a emu nsam akoye huhu no wanom etumpanimfo a Nyankopon yadma 20th January wanom bekwa akwaboa mpanimfo a wo ho amahwehwemu akoso yama ne boni ba wa bedu so de som yen ya dombo so wo hene ya wo ho na dwamena dankwa a kire musa na kwan nye afei eye community day school ampanifo si akan wuram wo mo mehwe na wo mo miefa ma wonom oyukoba chirikashire wasini din oyukoba chirikashire wasofo ma me frem atutu atuo enso de som ya firi sompa tachiman ekire mu se meya ya wo ho onanyafo kwaku agei mensa wadi afutu akwa ma mabuno ene adehye nyina se brenya ne yeni niye emenye de yekopie mo ewo Anthony Joshua so ensemo emye de ne nyina esomo ena abusua yenda se ema wafihia ba
afishiapa BITMISE BITMISE wono ena di yeko social media na so ema wo hu yen mo amoti yen kanyina enkranzafo yeda mo nyina mo ase Emmanuel Kosa do na afro star boy ana aha wusi utie so papa nyankopon hyam na afi manfi run about ne so ho no nyina no yase total filling station bi wo ho wotie so papa